Oh yeah, yeah, my obi biara aha sabri no. Me fa kwanya we so ama awofo ne nanom nyina happy Mother's Day. Ye ni so ne amoye. Pod. Se rade ne se onko so ara no na hye mode. Mo ya chede mapanyame de ma adasa. Ye yimu fu me ye. Osan bebi am obia no hang wo ho. Nti no ne ameka ne se erade nhira o mama biara. Nia ebi mpo a na ware ho mu nyame cheche ne were. Nia ohwe kwan se nyame be hye nyame koso a nhira no. So once again, happy Mother's Day to all mothers and potential mothers in Ghana and over the globe. But I want to promise you, keep watching the pod. Yeah, keep watching the pod. And I know that your life will be podding. God bless you all. It's bye.